No nsia pam kasɛbɔ ɛna mo hwie da so a ɛwɔ abatoɔ ho nsɛmsɛm mu. NPP mu ɛna yɛwɔ. Yɛkɔ Akuapem North abato mpɛsua so nso a, Owura Philip Addison nso akɔfa ne forms akyire no, wɔakyerɛkyerɛ ne nyinaa yɛ ne nyinaa kamakama de akɔ sɛ delegate no yɛ osi ahenefoɔ no nto aba ma no, na sɛ ɔbɛyɛ parliamentarian a, enyuma Akuapem North ɛbɛba ma n'abu so sɛ NPP ɔsono amanyɔkuo no wayɛ nhyehyɛeɛ ato hɔ sɛnea ɔpɛ sɛ ɔkɔgyinam pere mmarahyɛbadwa aba no, ɔnkɔ nkɔpere na saa constituency no emu delegate agye ne tom deɛ a, ɛna na kyerɛ sɛ wanya ne ti adidim a wɔkɔpere mmarahyɛbadwa wɔ abato a ɛdi yɛn anim no. Na sɛ wɔkɔ Akuapem North a, onipa baako a watwe ne ti yie paa Ghana ha de abofra kora anim no, Lawyer Philip Addison, wɔkyerɛ wɔnya mmarahyɛbadwa akonnwa no a, wɔbɛtena so wɔ mpɔtam hɔ. Ɛno nti wɔne n'akyitaefoɔ wakɔ party no akakye a ɛwɔ constituency hɔ akɔ akɔ ne forms de ama mpanimfoɔ sɛ wɔnyɛ na ɛsɛ nkae no sɛ ɛduru abatoɔ no a. Ɛno akyi ana UTV kaseɛ yɛbɔ pini Lawyer Philip Addison, yɛne ne twetwe nkɔmmɔ ano, wɔkyerɛ sɛ dwumadi a Ghana mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛredi no ɛsɔ ani dodo, na sɛ delegate ɛtumi kae no ɛto abama na mpuntudwuma deɛ ɛbɛbu ɛwɔ mpasua so hɔ ama wɔn a wɔnni adwuma yɛ no, wɔn nso sereɛ ɛbɛhyɛ wɔn afono mu ma. Ɛnɛ mark the beginning of the change that will come to Akuapem. Na ɛha a meba yi, meba abɛboa Akuapem ɛma Akuapem afura ne ntam papa. Ɛnɛ ni nhyɛaseɛ of great things to come. Delegates deɛ, mɛka kyerɛ mo sɛ yɛakɔ 3 years, almost 4 years, sɛ hwee nsi wɔ Akuapem ha. Akuapem so ɔyɛ kuro kɛseɛ. Kuropɔn is a paramount Akuapem na hwee nkɔ so wɔ ha. Wokɔ surrounding constituencies, wobɛhu sɛ ɔmo atwe mfutuo akɔ so those constituencies. Ɛha deɛ, hwee nkɔ so wɔ ha. Megye di paa sɛ